entrance na yensum wiase o my Ghana na yensum asanteman emfa enka ho mededi Kwasi Boafo mabedwafo atenase na frempon ne benim bia na chiame wakwa kwahye enso benim se bia wonam kwa so ba sofudua de na otwetwa mu no ka kire yen wi asotire se bia na wakwa kopie efri bi ontumi emma yatenase na owedoa ewa asen akra JK yamwa wono nsoso atenase mededi Kwasi Boafo Pauli anede nam eye social media no eso na yede djumedi nyina ede ebre obetima join in ewo Facebook Nshira 104.5 FM ana YouTube no eye Nshira TV na yede djumedi no ede amount wo abrucha wo number no ye 0244015677 0244015677 wo number no wo so be kasa guso asembia kire wo so ana se obi abubebi obi akakasa ko bi yantakasa bi di akire won tiase a bisa yebube akire won tiase kasa ko yebu no kom ne de afaafe na ntitwi kasa ni ni nyina no ene de ebrem na anwumre yi na anwumre obi bisa me se yesi dru amanfo so a na yakai yanom yedru amanfo so a na yakai yanom na se kire kra no ene sen ede nti na mpanyimfo bu saa be no yede na se kire ede ebeba menim se wosu ofie wosu so nsem ne bi eche wo so a what baby wabu baby woka asem bi na so ankasa na se kire ankasa no wonti enu nti ana yewa ha nwumre mpanyimfo eche se ode ba yebekyeche mu na yebusam na afi de anoyie no de aba obetime de aba wo abrucha asem bi eche wo so na Ghana na wontumi emfre bia wo de no be call WhatsApp 0244015677 text ana se call WhatsApp wona kasa guso ye frame me Kwasi ye frame nana yawo ye frame Tweneboa ye frame antwi ana se koku nyameche masem bisa ne se mpanyimfo kase ebe ebu bebi sei eka asem bi sei eka asem bi sei mentiase na sekire ene sen yede emunchemu no ede ebema eno ya abruchifo ana wa wontimi mfre no wo de befa 0244015677 eno be text ana se wo be call WhatsApp wo na wakasa ede eguso na wo de aba ebape yebepo ede amawo mededi Kwasi Boafo awotwetwa mu no nsem ne bi ba owedoa bua na yenhwe na awotwetwa mu no nsem a eto dwa no ebi agwasi medasi na awotwene na de ka yenie e ka se nipadua na ye hoho mu nipadua kwa no e ka se sin kuto na ye hoho e be wo na sin enni wonum afi ye ka se etwa mfete bi twa mfeta e che so koka a wo hu ne onye no ho o twa mfete na yesa kan se atamra ne ka se atamra ne de krufi na tansomra ne de fre e ka se atamra ne de obota ata obota de edi twa to ene badudwan e ka se de enti na eji badudwan a e che se de enti na nanom nom ji badudwan ene se tete wona ne ma miensa na manipa ewu pa na okon na nanom kosa na nipa ewu to dan so yare domba na kum nipa na pa to dan so a na ekomasi anum nya kwa anya dwuma na nso nipa na wunti nipa ne wo na busua na seche enti abusua bia so je pade ani nipa enti wo ba ma obetimi ne oba na wo nipa dunu de which ama opia ya dawase nso edi odwampa otredua ma badudwan se mo obo ma busua na se adore busua se atichi decide de ma odwan se kokum na fa echichiri pata okra na oba no so ne ma no badukete nso adaso wasi when you can now twene me yeah menye sure say de odwan pa otredua no e de man so o de pata ne kra e de danasi because de pata obi kra de na tete obi adi obi bone e de danasi na bibiasi na yesi o ye de de adawasi se ye de dawasi mo pia so ya de na ye de ma wo mo wani wa konta so wa maye nkwada makomako edu e we fie sa ni ntia payimfo de mma no na che se na bema na ahye onkran na se wo hu se se me bema mu sifie wa heda mu akonwa se wo bema mu se wo ya de
ɛnyɛ mama nyina na sɛbi wɔsi ɔfɔ ba otimi ne wo sa nanso wɔtimi awo ama busua baako ma nipa du paa ma nipa no abusua no atre de a ɛkyɛ sɛ wabo abusua no paa ma busua no tra na etre nti na busua no agye wo ho eye paa so ɔbɛ mɛmu ma mo pia okay obido ano no ana yɛte ne nka no na yɛmrai na afei ne nso so ensɛm ɛdadwa no yɛmfa bi entum w'anim na yɛmfa course kakra yɛfa course kakra bi pɛ yɛwie ya na afei yɛba mo so mesrɛ wo abrochi a tie yɛ nama wo de no mrantem yɛsi yɛbisa sɛ ebia mpanyimfoɔ eta ne bube sɛ yɛnka ne wachi a wo se agoro yɛ de ana wo si achi bɛyɛ wo da ɛntisa on sayam yɛsi yɛnka ne saa wo si achi bɛyɛ wo da ɛbɛtisa on sayam yɛsi yɛka ne sɛ wo nsa achi ɛbɛyɛ wo da ɛntisa on sayam na mmom wo si achi ne deɛ yɛka ne sɛ wo si achi ɛnyɛ wo da ɛhɔ ana akatrema nam sɛ hɔ de hɔ nyɛ de akatrema wo de bɛfa hɔ nom tete kra hɔ ne da ana mpanyi ka sɛ ɛse ɛne tɛkyerema ɛyɛ a wɔn ko nanso wɔn a ana siesie wɔn ntem wɔn te faako nti we ne nsɛm bi a nananom aka agu hɔ nom a ebinom nte aseɛ panyi se tɛkyerema mpro yɛka sɛ tɛkyerema mpro kra no ɛno nso so na se kyerɛ ɛne sɛn tɛkyerema empro nipa bi anso wu a ne kɛtrema pro tɛkyerema mpro nanso bi wu a ne tɛkyerema pro yɛde ne hyɛfo ma tɛkyerema ne nyinaa bɛ pro ada ne anwea tɛkyerema mpro na se kyerɛ ne sɛn nananom kasa wɔ mo kaayɛ na yɛn nso so yɛbaaba bɛtubie na yɛde yɛtoa so ebi nso hɔ na ne nkyerɛ mu no akɔyɛ sinesini nsipi yɛde bɛma mo na ne papa bi frɛ yɛ na obusa me sɛ ɔse asɛm bi wɔ hɔ no ɛkyerɛ ne so paa na ɔpɛ sɛ yɛboa no ana me bisa ne sɛ ɛyɛ de asɛm a ɔse yɛtaa ka sɛ ensawoso mene didi ensawoso mene didi ensawoso ana meka kyerɛ sɛ ensawoso de yɛaka ho asɛm aka yɛka na ɔtwetwa mu kra yɛka ho asɛm wɔ ha sɛ yɛse ensawoso ade a yɛka sɛ obi na obi di ensawoso a kyerɛ sɛ ayɛ sɛ ntɔkwa ana wɔn ko ana sɛ wɔn ɛyie na ne den so sɛ obi sɛ bibi ntɔkwa pɛsɛ si wɔn ntɛm no ne brɛsi no wɔn di ensawoso no no na mmom wopɛ sɛ wokasa bi a o papa o yɛ a metaa ne kyerɛkyerɛ yɛ adwene anaa yɛmefrɛ no yɛdi nkɔmmɔ ɛbrɛ no waano yɛka no nkita ho mene no taa di nkita ho ɛnyɛ nsawoso yɛdi nkita ho ɛno ɛyɛ nkitahodie na mmom nsawoso yɛ ɔko nsawoso ɛyɛ ɔko nti wɔn a motaa ka ɔmudi nsawoso no ana twi kasa baako nso so a yɛtaa ka yɛse ɔno ato nanum tu twi papa twi asante kasa papa deɛ ɔto nanum tu kyɛ sɛ asɛm no pie firi ɔno a nanum na wɔkaeɛ na na obi kyerɛ maseɛ na ɔtwe beba no mede mu nkyim bɛba yie yɛsɛ obi ato nanum tu a ɛnyɛ twi kasa ɔno a ne kyɛ sɛ pie firi na no wato nanum tu ɛnyɛ asante kasa papa yɛde mu nkyɛmu no ɛde bɛbrɛ mu twi kasa no dɔɔso na deɛ wonte aseɛ no a yɛka no ɛno bi ne yɛse fabra no sɛnde wadwenkyerɛ anaasɛ deɛ wopɛ sɛ wobisa no fa kɔ namba yi so yɛmfrɛ wɔ saa namba no so na mmom no wo sɛnde wokɔ whatsapp a na wa text wokɔ na wakasa agu so ebia yɛfrɛ ma semasi medin di sei mekasa firi a mpamtwɔ yɛka sɛ sei a nase kyerɛ ne sɛ whatsapp no so no wasɛnde na ade aba ɛba yɛbɛbɔ no nyinaa ɛde ama mo yɛda mo ase ɛnɛ asɛm a ɛda dwa no ɛne sɛ akamfo ɛdi agorɔ bi te sɛ awareɛ ɔware ɛne dame a na dame koraa yɛ brɔfo kasa dame saa ana brɔfo dame kyɛ sɛ awe sɛ tuwe twi kasa ho dame na dame no yɛ dɛ ana deɛ yɛto no saa dame no ankasa ne brɔfo yɛfrɛ ne sɛ draft saa na
spa na yeto no so there. Okay. Dame. Nti matade e na hye mi. Dame. Enye check. Okay, nti check ne ye brofo. Ana dame no. Eye twi kasa. Wow. Yate ase. Nti se akamfo di agro bi te se oware. Ene dame se ya. Ye chia sei. Okay. Se okoto se akamfo ana se memamfo to dame ana se oware a. Yesi ye chia na ye chia na nchia no ye chia sei. Asemo. Mbe kwini po. Obi a oton ade no ye chia no sei. So obi ton ade a ade bi oton bia oton anka oton siu apampamu store ana se what store anu oton ade o ye chia ne sei. Asemo. Ye kantamu a echiresen. Yeso obi akantam a no opeso ye peso echiresen. Oh, me kantam say echiresen. Ntamka na se chire pa no enesen. Yeso obi kantam a no nipa no opeso echiresen. Okay. Akra JK. Emsasem ntam no ne pese. Echiremu yesa. Ntam ene die. Ntam ne die. Ntam ne die. Okay. Say nine. The toso nine. We attack pa. Yes, will be your crabrifo. Or crabrifo ne wine. Why no crabrifo? Yakapen into Miss Ramon, never moon anymore. Say, Momo Diana, moon chamame. Because yataka pa mon chama mi abeha me pa. Me pa WhatsApp number no ye 0244 015677 0244 015677 0244 015677. Ye kwa wo no so na ye mfo frefo di kan na ye nto so 03220 83581 03220 83582 ana 03220835830 032208358 sa enhoma bia no ofre ebamu a yebeje oso ne mu ba na wama wonsoso okasa no aye ntientia na wunua soso enya kwanya abamu bi yenko na yemfa ofre for de enka. Hello Nana B na say ochiao the nation Kwasi Boafo Kas ovin papa fieke edu. Chama na bibia simahu. Oh, I bibia nyame nsira wate. Enkasa pi. Enkasa se na bi etaya chire de so oni tua bibia. Eno so ye. Time ni ye. Time no so ye. La sana me catch you. Time ni ye papa abani brem pa. Hey my kid no me pam chow. Yinti abanti me ka da ofre na manya brama ne se odidi man bidi. Yes. Oton na de ma na oton a oyisu ntutudu se Kwasi. Se de oye me no me ne chi na me nhyira. Nti mesremo ope gas oven papa de to pano na de emba hihye fie de no aduane ofie offices restaurant buffet ni adi nyina no ke edu gas oven de papa ho na ese odu ani kire so me bola kese no police station nche odu upa unhu kwakra no de wura police station wono police station panyi bi abatuni bi o hye police atadwe mpa ka kire nzamba mo chome hwe ke edu on be chiro ba bi aka edu wo na ne nyina akoyie e de ama wo ba koso aboa so tobutu ho na ke edu nsa no efese wo kohwe sisi wo si factory kese a wo de fa manfo wie ya mekusu adwuma na mesue bi ma checkra mfie miensa mehu chairman wow besia mesia ya mom pa enkwanya da kra mehu we them sua anka mehu
Enough for more. Akasisɛm ne ade a yɛbɛsua adwuma yɛnsua adwuma na yɛte radio so na tobe That they say a Juma was so soon. Miss Babisua didn't be account. Say, so I would have made you. Okay, Chairman. Lava. And now bet me, dear. And no, and Chiana may try a crack. Okay, I can afford dear growth to set dummy and also warrior. Yet you say. Ever Majumo. Oh, then Obama don't fair say. Juma. Why you there? Oma and a big cry of myself. The old fade so on one young crashing dada. Now, yes, will be a tour, dear. Yet you say. Aha, the old one then I can Yamuajumo. Are you not more to a year, Martina Fio. Momo to Damino. Aha. You, Martina Fio. you, Not the old two at the end, so Yamuajumo. You, there's all no Yajuma. And then Mamma Nama. Oh, Belgium on a treme. Man, and I'm out Belgium. Yamia do a Jumini a baby, mammy, you know what the pa. Fire, the quarter pa. Yamisha, okay. Yakwa Queen. That's the Embrani team. I mean, I know Mred. Tell me that's a part of by Yamisha. Care do no, Yamisha and P. Hello? Hello? Hello, Kwasi Boafo. Dini baby Akasafi. Andrews, Asembo Kasafi, Adansi, Obuasika Unakrum. Ofayeko, my lady. Me patron one or crab before. Okay, brief war, Ubia, Timbia, Yana. I saw her tattoo to okay, brief war. You can't tam HSA, dear Nintam. No, make and Tamwa, not make a defend me home. I think we are making a no crap, I make no. Me patron Obia auto adie, yet Chana say. No more, be auto, dear man, it's much more. Got to say, I'm for to dummy and also warrior, almost your chair, almost saying. Walk, aha, dear, are you watching? What's your Bemo? Yeah, can't or cool, watching, yeah. Masai, I'm coming, bye bye. Yeah, that's so free, and Yamin Shaw. Me patro ding, baby, Akasa free. Hello? Me patro ding, baby, Akasa free. Ejatela. Boko de. Yo, ejatela yam kwa yesi hwan no krabrifo. Obi a ase babra bo no. Bibie mu na se ni ho yesi akwa ni ho pa o. Aha. E kan tama ye kire sen. Se ade di ato mire bi. E ye wo ya pa. Na ori kan da me kan papa awuye. Me hu ni fu. Ene ne ntam no. Ade di ato na odi. Obi a auto ade ye chia ne sen. No jima. Ukotu sa manfo to dami anaso ware a ye chia wo mo sen. O se Mamudei. Oku. Na de ya no mo ko. Yo, yeah, that's it. Why? Yen to us. Me pacho din baby Akasafi. Hello? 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 Hello. Udin baby Akasafi. Yes, na me Kasafi ahafo. Free ahafo. Kasafi ahafo Kwapon. Ane. Yo. Why no akabrifo? Akabrifo mpati bi atimo din. Say. Ama me ma shemi o. O de akwedi. Yo, na ye kan tama de ne ntamka. But ye kan tam e twitwade ho abra wo ahum. Obi a oton ade ye chia ne sen. Obi a oton ade. But ye aduma no e tie chan mo aduma o. Na ukotu obi to dame no ware a wo mo so ye chia wo mo sen. Yeah, any queen. Yeah, that's all free. Why? Medasi, the champion. Yes, yeah, that's yen to us way. Me pacho within baby Akasafi.
Akwasi maju. Chama champo. Champo profina. Gana fo ya. Aso. Eke abobo ya draba. Me o Germany wade. Uchu abobo ya. Me o Germany ya bi me jane bro pokuta fu na papa. Me ke Germany. Atoi. Jama kasa wonte. Me say aso wonte jama kasa. Aso yo yento aso. Wanu akrabrifo. Akrabrifo. Wakrabrifo so ho. Obi a the team no edine e wo bi mu. Na we pe no akrabrifo. Akwasi boy. Dia nentamka. Akwasi entamka so ho. Ebu amenya no owa hene. Na owa hene akoto plot. Na plot no so ya to mambrofo. Edi me ko na se wo so a wo ya djuma janu wanya me kan tam go so. Sebu ya ko be police station na se kwa nyi na wa fa ki ekoya na mi ko na me kan tam egu so. Ano na entam no. Obi oton ade e chia ne sei. Obi oton ade. Ojumo. Na okoto se obi to dame ana se oware a omo no so e chia ne sei. Me mam woko. Me mam woko. Na se otumi so woko na hwan. Me mam woko. Wo de owa yin. De be kan ne ko wo me chia o na ma ka. Yati. Owa yin unu so de oba de wakan no so no abeka bi saa. Kwasi Boafo ne obejafo mamu nyina jo mehwe mo e de free USA mo nkoso saa. De mo ye nyina mo de kyerɛkyerɛ yɛn nyame nhya mo yɛda mo ase. Mehwe mo e de free nyina hini agogo so. Ewo atwomamponua mansini mu ewa santemantam mu. Pastor Biadan Pastor Badiam Israel. Okay, yeah, that's Pastor. Jamfi say the program can't stay there without. Okay, today watching live from Hifa. Batra. William, I'm say Obidia ba. Eva Diana Abafa so Yabeshana Yasan Kinkan de Amamo. Eva Jamfi was saying. Love the program. I can't stay a day without listening to Inshira FM. Love you bunch. So sit that kukran when tea program we are na oda onna. And today be we teach metino. Yami inshaw. Young kwasoro kakra na yenhwe o mo comment ni bi na fe yento so. Yem fa Nigeria. Nigeria. Ofa kwasi. Oh, Nigeria boko de. Many people to na obi ahu ya kama pa na am so for ma Sarah ma di ma Prime Minister International ku twa fetia oni Mr. Kudia no kan no ya ho den papa na bagbaji a fa anyom ne tumo cause bro nye na ka didie ono me kenye ni pase e futu osu wo mesrawo a wo be start program fa se man cause benefo a fa sa anyom no pa yango why no akrabrifo mo Oba kwesi se mpanefo ka se okrabifo a nipa na ni bradie so ho ono jod be mani bia na nso no enso nya beifo na se de be kesha nipa bia no ho bia na ni bradie pa yo be ni bia nso no ya kan tama entam chesei e de ni ntam mo oba kwesi entam kan ye didi se esisie ya ba bia mi ni ntewa na mi nya Robert na pato na kiedi ebi amene ne ya de nanti asie nya gwo ebi awu se me kan na no ntam se de mi kan se de impredu aseti sa ade aye kadi sa ye ho yo na obi a oto ade e chia ne sei e ba twa djumo na akoto obi to dame ana so ware a ye chia ne sei mo ya me to de oba kotua na Nigeria me na me hwe omo so eno okon tuze wo wachi beze mienu ana mienza Bema ha of course Bema Bema ufi njiwa wo chimpu no na ajeso ti yetan okon si Bema ha na akamfo okay no ana waka wi yeda sipi ebi mo ho me dia no pa ye ni num kon se na me tani na o me se ko bani na ma me se mi pro so kura ai Nigeria makramo Nigeria da si yentu aso
Majoy, me pacha udin baby akasafi. Hello. Udin baby akasafi. Ofa busuri no offense ma. Ofa nano me bisa wa so radio so bi anka nkyerɛ say yes me hwehwɛ. Mete na nefrɛ wa menya sa wo mobile no. Yes, visa. Ho ɔden. Nefrɛ wa wo mfa. Me dem dia yo. For me nim wo number no nti da wonti afa kyɛ me. Ya tete ni chat wo. Ofrɛ me kyerɛ a mefa wai. Mate me da. Emete me ofa nka kyerɛ ofa bosumuru me si ofin so maase. Ofa no ofa afa he ofa afa he ne zo nti uni anka na akwa bibie ho. Na na je ni kofi nko ana frɛ. Mo ka nyina mo mfrɛ. So ho ye de. Na ho ye. De janase. Fana yanko ye ni me hwan na okrabrifo. Okrabrifo ye nipa bia. Ni tiri mo di nipa nya no bobo. Sa asema to kura amanfo jam won won je ni ho. Yo beye wa na wo de beye ho. Okrabrifo no no. Ya kan ntama a kyerɛ sɛ deɛ ne ntamka. Ntam ya de bia asida. Ya ye boso a na kyerɛ sɛ ɛyɛ muyaredie ni awerɛhoɔ. Enti sɛ obi bi ba obi kasa me ka me kama na me ka yana na ya afeta sei na sɛ wanya ya de bɛba ne yɛ do kɔ ahemfi a na yɛ do company fi bia yɛ nim saa asɛm no a yɛ bɛbɔ wo ka ɛyɛ no ano ɔden yɛ bɔ so a aguadadi afɛfie obi a ɔtɔn adeɛ ɔfa yɛ kyia ne sɛ obi a ɔtɔn adeɛ deɛ mema wafie o no adjust nyame ma uda eno anu no tietia akamfo to agro a friend say dame ana so ware okoto so mo to a ye chia sei ye to dame ana o ware na ko ho a okun so mo ho nyina bakasa ba ma wa ha emfa ho ne de odi nkunim ana de odi kugo kura to mukasa ba ma wa ha no wa de na kire de o no to ntu ko a okun yes ba ma wa ha Asipa why? No so nyame nka mo ko. Ya no afre na edi nkomo akiri. Fa ana ete ne nka no. Yemfa ba ko ana fe yemra course no so WhatsApp wono. Me patro din bia aka safi. Papa nyame asum je nka ma me. Enka won so. Mo woye oboase 9 months de se konkron pa ni dendi kuma se je ni. Me pacho okrabrifo Kwasi okrabrifo aye obi a wo ye sisie papa sisie se aye miensa nipa miensa obeka se ene ensa na che dia miensa no mienu fa ba ko na e se wo ye sisifo papa oni efe no okrabichi ntamka Kwasi ntamka aye ade a o ka ade apai ho anase wo de wo kama nipa na hu se ade na wo di diu no ompe enti entam ka ya ade a kese ano de wonya tabu kape na kese opompo obusu asema ba me pacho obi oton ade ye bono ye hia na ye chia na sei ajapoku bese wo se alawai na kese obi a oton ade na oye ya wo koru ya se nyamema o wa diso agra dame eye ware ukotu mo to aye free chia sei ofa ande wunya duru ho na wa pai mema wa ha o se mema sia okay that's it ofa Kwasi nyame shira insurance so yankinka message kakra ajemandia precious say or share life at the free nyina hini atwampo niama nsini mu oso dayase ne nsempa e dey ba mehwemu at the free New York City encha nkoma na busuafo ewo adroba ewo brown afomantem mu dakwa me ya ne de baaye Tofik Razak waso ma nyina adwo mehwemu life at the free Italy Torino na Torino for chi if etwa 21 pa I need a WhatsApp number
I have something to ask, please. Okay. Me patch WhatsApp number near 0244 015677. 0244 015677 near WhatsApp number. Obetimi Edward Chaba, Obe send a WhatsApp no so buy a bebo. Probably young Kosro Kakana, yanking kind of for no Facebook for no so. One more dear now, one more day abano ebina yanking kind, ibino dear. If Jamfi say Jumedi Moody ni dear, come up, I'm sure my life free Italy. With the program no papa a bua dream. Or see yes. Mehwemo edit free mehwemo Facebook live enchia enkoma Facebook ne namfo ho nyina Abdul Majid Yusuf Sulemana or see your friend Majid Yusuf Sulemana please yesu obi kase wasa akapoma na wandwamu no mepa mo chew na sekire anything montwe ntoma me wasa akapoma na wandwamu anything agata yebo aso ma nyina dwo uli kofom kakra na afi yenhwe de wo fom no nsuso epi wono ne de ode bae no Yashua on your friend is saying Joshua Kwasi Aseidu wono de bia ba na afi Florence Jumo Kwasi good evening mamu nyina jo Obaya wasi mamu nyina jo me hwam live at the free Germany Hamburg program ne come na afi Tofik wono so de bia ba kwasi WhatsApp number media to jadada AY plus wono so wo hwe the free Kaduna kwa wanyifa Nigeria okay Jamfi if a Jamfi was say program na ni jo okay I can the end of that ana there be ba ko bi de bi ba o see ha if there be obi de bi ba o see me penidi na bo o see e kasa o kra brifu a e kire se obi a o de ka ontua ono ne de kadebo yes obi o de ka ontua friend kadebo Mavis Insafwa say Okabrefo is someone who owns and don't want to pay. The car chini mpezo bitia. Ono so ne dia wode abanano. Mampon akrofonso ana mhwemu di efre yaw aduno no. Opoku ima o say hello. Mhwemu edi free kentampo. Okay, yada se papa. Obi so hwe edi free Switzerland. Ono so ye hwan ya. Ericus papa was say from Ohe different Ntabanu. The autumn dameno, Yachiano say okon. The autumn at the end Yachiano Efre Sika. Okay. And yaw edu okay, yakan yaw do so at the end of that. And Tianko na yaba. Yebesa be kenkan message no ebio dia mama na sabri yenko WhatsApp no so na yemfa made ntwira mode aba no bi emfa emremo we say de ne de edikan ede aba yemfa ono ne de no obisa asem aja kwasi bi mmadwo me kasa free Jacobu ya frame aja kwa me suma sembusa na ye ba akopenso ye kan mienu ye se akoma dan mo sikra eja masika so amonensere obedi ewu ana akom adane mo sikra eja mansika so a odibedi ewu me poncho menti ase na monche muye ma munyina amajo yo yemfa fofore adio de me kra menti bi do semni mpane fo me matnasi o me pacha me dinde nana anoche me kasa free abusuan kuruwa Macha masem bisane se sis 20 no nwam atikopo na ade sana de sini aswache ana yase etre so nti ayenya echesoa me bacha no menti ase eye nchesoa na ase echesoa madam ase yo yedana se obi nso dia wode aba o se we efri Rick well George in cancer nimo also hwe my nyina George the free UK nimo entumi wa etete wontoma si nimo entumi wa etete wontoma na sekire ene sei nimo entumi wa tachi Samuel ana Samuel was say or share the free Italy Vicenza Baros kesi siri was hwe life also my nyina adwuma na ochia eye osi de wo ton ade no
yɛkyia no sɛ mema mo adwuma o yo yɛda ase yɛmfa ɔfoforɔ Vivian ɛnso so ɛde bi aba okay V good evening nyame ɛmfa umra yɛda ase yɛnto aso yɛmfa wei nso deɛ Penny from Pamchom, mam good evening. It's your big for Nina so. A frame you give me because every South in Treso. The Pamchom paying for can't assembly say, who pray big, it is Bantima Kutia, a broasso or shark comfort, a dew bua old Janny. Pamcho mentia see, Srema Munchile Masiena, Nesunintia see, the Damasi. yes yɛda ase na ɔtwetwa mu megye di sɛ yɛkyerɛ obriketa osiba ntema kotie yɛka ho asɛm ana ɔse yɛbu bɛ sɛ abrɛwase ɔkɔhyɛ akɔmfo edua bu ya afei abrɛwa edwane na sekyerɛ ana ɔpɛ yɛda ase yɛde bɛbrɛ wo papa yɛmfa foforɔ na yɛntoa so ɛmfiri hɔ. Good evening. Of Kwasi, within the Ibrahim Hassan. A bewe me pay na a situation. Aquara pe a di coco affair etidama hamne a chiran. Nasi as chiran. Goodbye. Akwada pe ade kokwa ahwa yete damnama haban and the channel na se any saying also betima join here live e wo Facebook now I drop a comment and now I join there for Facebook on me Inshira 104.5 FM Inshira 104.5 FM Facebook Inshira 104.5 FM YouTube no Inshira TV YouTube call na wonso so betimi ene ye di nkomo e ho wadwenche ne be ken kan dia ma Rita Kwaten say o hwe live e dey free Asante Mampong odayase Opoku Gideon say me hwe mo live e dey free wasa abena abena yo wachia ne maame ahenkan a wo boshen ampaba me okay Opoku maame oba Opoku Gideon say wachia one farmer medina ama yadase yento aso yemfa ofoforo ono nso ni die ne pa cho die ntimi woni nyina ho 2 minutes pa 20 seconds no abadwafo mi chiechia mu nyina ngidi se otwena po yakopon nsem ho yiye idia ne prince because of contact ma hu tedin ya 1 2 se pin fra kase tachama ampro Obakuwewu esi no bibia be pro yesa techram pro dia na efi asasfo because obako no ba asase we so no obebo abrabo papa eye niam papa obaku ni dia de ensada bibia be ka ho obako baba ye bone so a ebe ye bone be ye niam ensana mfata so a bibia be ka ho ni na efi asasfo intinipa de so wu a obi bia be pro na touch them at the pro because of attach for a teasintin and it's a touch them at the pro I tumbu bi osi kan so kase the sechi beya oda and this will say you so you be papa no aye ni yie you be papa no aye ni yie uyo bo bi abo ni yie ubo bi abo ni yie na mo na odi bo ba ko bedu mre bi no boye ho akatua pa yadase okay we dey no doors 2 minutes 30 seconds yentimi mo nyina de betima bone ya bono yento aso yemfa ofoforo. Hello, good evening Kwasi I'm Pacho Bibia Boko there me Pacho Union Badina UK me Pacho me pese me bisa asem bi ye kase se bi obi ka asem no wi a ye kase nanu asi ananano ato anu asi ananano ato ebi onso asem bi aba district nkofo kapa edidi atem anase ya atem didie me pacho be se me hu adi atem didie anase edidi atem pacho be se me hu yo yada ase papa Dana de no mayemfa agata nso so de menua ba Kwasi majo agata Italy modena me manu abadwafo nyina moni adwuma okra brief we ya ncha ekura nso ho ya asem
me pa cho de oton ade wutumi chia ne se nyame ma wudwa saa na me adwene trem obi kan tam ne se na asɛm no korɛ pa o ka se bia o ka no korɛ ana wode ade wode sign ho ene ɛyɛ ntam se meka me nan anaasɛ meka me maame nan na sɛ n'ani beresɛm meka me maame wuda na kyerɛ sɛ n'ani beresɛm a wɔka sɛ asɛm a wɔka no yɛ nokorɛ deɛ aka no deɛ mede akyɛ mo wae wo mu aka meka deɛ aka no nso so mekyia badwafoɔ nyinaa obi biara ɔte me ne mekyia obi biara nyame nhyira mo yɛda ase bye bye bio yɛda ase papa ma yɛnkɔ Germany Boafo mo ne adwuma yɛfrɛ no ɔfa yɛ kasa firi tɛre mɔdena sɛ kasa ntam a ntam yɛ obi a n'ani abere paa sɛ mesɛ mefiri kyi kurom na wobɛde m'ani abere maka me kurom hene ntam agu so aha sɛ adeɛ ɔndi no nyɛ me dɛ ɛne ntam na mebisa asɛm bi o sɛ obi ka sɛ woyɛ obi adeɛ paa so deɛ menka wo hwee a na ɛduaba nasɛ na ɔpa kyerɛ wo sɛ once wɔyɛ obi adeɛ paa no hwɛ odin wɔ sɛ wodeɛ menka wo hwee so ɔte mekyia Mr. Hawa wɔwɔ ɔma kyi kurom kyia no paa yɛda ase ma yɛntoa so agyanom mamajo mpakyɛw medin de mefia mekasa fi kwaw mpakyɛw mpanyɛfoɔ ka asɛm bi sɛ wayɛ ho ohintadua kyerɛ a mpakyɛw ɛkyerɛ dɛn na sɛ ne sɛn ana meda ase ɛyɛ twi kasa na ɔsɛ friends Dina Dina twi kasa na ɔkaeɛ no ma menka bi nkyɛw wo se mpanyimfoɔ ka sɛ ohintadua kyerɛ a na wɔn mo pa kyerɛ sɛn na ɛsɛ ɔsɛ na ɛsɛ ɔka no na ka sɛ mpanyimfoɔ ka sɛ ohintadua kyerɛ a ipamkyɛ na se kyerɛ ne sɛn ana wode ti sɛ deɛ wa ɔkasaeɛ no agyanom mamajo so ayɛ wo ho mpakyɛw medin de mefia mekasa fi kwaw mpakyɛw mpanyɛfoɔ ka asɛm bi sɛ wayɛ ho ohintadua kyerɛ a mpakyɛw ɛkyerɛ dɛn na sɛ ne sɛn ana meda ase sɛdeɛ ɔka no no kama na ɛwɔ kɔbisa sɛ nase ne sɛ anaa menim sɛ saa na kɔmfoɔ ka ne deɛ a mepamkyɛw ɔpanyin ka sɛ ohintadua kyerɛ a na obi ayɛ no ho ohintadua kyerɛ a nase kyerɛ ne sɛn na aka sɛ ɛkyerɛ sɛn anaa na ɔde baeɛ no ɛno asa akɔyɛ no ho bibia wɔ hɔ nti mfa naa ne ma onyimfoɔ sɛ wayɛ ho ohintadua kyerɛ a nase kyerɛ ɛne sɛn yo dan see friends mafia okay mafia de no yɛntoa so Kwasi majo mehyɛ no badwafo mesɛ frɛ me Kofi Amoa mekasa firi Sapase adwafo na asɛm baako na mente asɛm pɛ sɛ moboa me ɛne sɛ ɛsi sɛ wo maame wu a wabusua asa na sɛ wo maame wu a wo papa wɔ hɔ ɛne tena wo maame wu a wabusua asa sɛ ɛba saa nyɛ papa mu na mode ba busua mu anaa nti mesɛ mpanyimfoɔ mokyekye mu ma me yɛda ase mpanyimfoɔ bɛkyerɛkyerɛ na ɔkyerɛkyerɛ ma obi de baa na msi saa sɛ na moka deɛ amunya yo woni wu a wobusua asa kyerɛ sɛ bɛma deɛ de kyerɛ sɛ yɛnka ho koraa ɛsɛ woyɛ onyɛ nipa ɛbɛsan aba so mesrɛ yɛntoa so therefore mwajo pomwacho mediane jo wan ba ko pɛ mekasa firi asroma so ba pomwacho yɛ kasa obi yɛ abodina keka pomwacho tene sɛ ɛkyerɛ sɛ ana pomwacho yɛ obi nso furu dua yɛ kyia ne sɛ medam ase metia esune gawa asroma so Kalisto sister Fia ST oba pamansa omunyina metia omo medam ase na obi ofuru dua de yɛ kyia no asemni atare dua hono afro memba hyɛden yire ho na po hyɛden oniama hyɛden yire ho yɛ ne yɛ asomuden na wa mebɔ hɔ somuden yɛnto aso obi ofuru dua ayɛ asɛm me pamacho good evening me ka share friend JJ me ka say free epichuja kasa we me ti sen comfort like apa kasa ni nyamu like sa asem no me pese me nya the exact words kasa ni nyamu e bi kasa I have heard kasa before that but she no can say kasa ni nyamu or something me check the exact words in past me say more clarify man thank you
That's it. Yakoto at the Tom Fan, Chesham, ye fresico, si camera, Bibisa, ye fresico, na, o memeka, ye fresico, and back I said, the automatic as a camera. Yo, the Udi Kaka was say, I would on the first question. Kasa nini nyemu, and was a bro of Kasa, you can say before that. She said, no, before that, and she said, Ansana, and then and a different Ansana, we be seen. No, it be our dika, you say, put that. Okay, maybe a bit my other crow. Kasa eni ni nyamu chese me kasa na bia wura fi bibi kasa ni nyamu chese maybe kura wasan yes ade we sei ana bia wo kasa ne bia wura fi bibi na fi wakai na hodi shim chese wo kasa na wu jabi wum na kasa ni nyamu chese asema me kura me wura fi de jabi kura wachiri na me di shim no emire bi kura si okaye kasa ni nyamu unim say because o kasa we beti mafi ho ebi bekam tidi aka mu no wo yaba ya das ma yemfa obi foforo ewo France ya Kwasi Jamra Boati ni kasa free France in a question am the about media and chiao ikotu so bi to damia na ya yesi wo kun na the watcher so ajize beba wa no enemy nim me chia mu nyina me chia mi nua so papa krapa wo bejuon wo tie mu papa pa ni anti Julie eti Jamra Boati in France na na from pod ya ko shi bia oba ye chia ni ma no mu ni adwuma o wi do akra JK chia mu nyina bedwafo ni nyina so abejafo nyina da se na yento aso na yemfa nche bia beba course no so na mo so yabefa mo de kakra I hope so friend now so bem WhatsApp line is 0244 015677 0244 015677 0244 015677 obetime de odi aba yem free na afi yen theory of course good evening me chia wonu abedwafo nyina obi a wo ton de ye fre udu onu na wo chia na ye wo kase fresika o no no so age so sikamla ana krabifo no so obi a wo bre ni moja ni epa de ene krabifo ni emetiase ya no that's on so dia odi aba no yemfa foforo yenko abedwafo pamchame mama adwubie asem se etoso mienu ene se mpenifo se ukọ abenu anase ukonu abe no wo musa ne ma miensen na mo miensen a ukọ a unu achenchen na mpese me hu se sa ne ma miensen eye akwaagyan apansada ana atemfrede omoyemoa na omoyemoa ben a akwaagyan apansada ene atemfrede omoyemoa ben pese me hu emoa kro a ukonu abe na wa mi se o ma so wa hu wo mo a ukọ a unu achenchen pese me hu emoa kro asemu chikasa pa no o se ukonu abe na wa hu saa moa miensen ya akwaagyan atide akwanya ma yensan tie ni aba ni bio na ni chikasa no dia no den wedafo pamchame mama adwubie asem se etoso mienu ene se mpenifo se ukọ abenu anase ukonu abe no wo musa ne ma miensen na mo miensen a ukọ a unu achenchen na mpese me hu se sa ne ma miensen eye akwaagyan apansada ana atemfrede omoyemoa na omoyemoa ben a akwaagyan apansada ene atemfrede omoyemoa ben pese me hu emoa kro a ukonu abe na wa mi se o ma so wa hu wo mo a ukọ a unu achenchen pese me hu emoa kro okay ya ti ya bechasie ma yenko mi nua be ma yo meteni nka chepa o UK Hello, Kwasi Boafo. Yo, brother, Kufia Ngwana, Kasa free Milano, Italy. The Kasa Krabi for be anything here. And I Kasa the Premier no.
obi a yɛtiri nyɛ ɛna ɛka sɛ ɛyi so a akwasi dafo ɛfrɛ ɔkofo ɛna obi a nyibrɛ na asɛne yi a ne mɛmpɛ kantam ɛka ɔkrabifoɔ a obi a ne ti nyɛ abɔbɔgye de to nyɛ sɛ obi a ɛso ɔkrabifoɔ a ne yɔnko aboakye no awie kyerɛ mo ne abɔgyɛfoɔ nyinaa nkyɛw biribiaa momu aboa awɔde me kakra nti kɔgye momu aboa okay ma yɛmfa afrɛfoɔ no nso kakra fiefoɔ no wɔn nso pɛ mu awura papaapa Joel ma yɛnkɔ messages no so kakra Facebook na yɛnredi amanfoɔ so deɛ no kakra ɛmfa ɛmfiri hɔ no mu Tony was me hwɛ mɔde firi Trento ɛwɔ Italy fantastic teacher well done Kwasi Boafo me da se papa Vivian Bedu akwa was say this lady is old woman oh mama no be ka say ko no abena won ko busa ayina muami sana Joel boy na yen come Facebook na yen read o mo comment no so kakra Facebook comment no say ye be nya bia but o mo alert Joel mame no control WhatsApp Facebook no e ma na obi enu on control my Facebook no kakra okay kwakwadu park was so hwe free Rotterdam edidi atem eye the old atem no na den ba ewi akata so new eyi na da na o se edidi atem eye de edidi atem ye nipa na odi atem no ana atem didie eye asem na nkasa wo ka no tise mimi di atem wanim sey chese mimi pe edidi atem mimi ni sey nipa no ana atem didie na nkasa nso ni nipa na o atem didie no nkasa nso de no saa okay yanko soromum ne yanko kakra ye de free form on neighbor yanko kakra nka ho ko kakra we nso so say upon boampon. Good evening. Me share my live Eddie Free a Jamam Lake inside. Okay. Ochana mame na yiri mum ochana yiri Gladys boampon yo Michael Yeboa oso me yajo teacher constitution we amoase wo say or share live Eddie Free we amoase so munko so na jane ne enchiankoma lawyer Justin Kudia and Dr. China. Michael Yeboa also shared the free Portugal. Michael Apeu. One also say o my Joe or shared the free Italy Cremona. Ana okay yakan yem form de ni so yem kwa homa no so kakra na yem fa fiefo no so bi na nyumre yebusa mo sa asem bia eche so ana twi kasa bia ye kan won tiase a opese wo hu na se kire no free na fafa so 0322083581 0322083582 0322083584 Edward Bona wosi apansrada eye owo akwajan ensusu eye opuro the last is what I have forgotten. What's in the refi and no the last one here day Pacho akraje ko chere nse atam frede enti mua miensa enu aban kan wo sese wokọ akonu abe na wa musa akwajan anase apansrada no so oyo ono so opa ba hu okay ana akwajan tutu opuro last one was in the refi yesi enu ye frɛ no atam frede no so wo ye hwan yada se papa Edward Bona na de ba ye wono nso akire biase enti apansrada no wo apansrada jo na frem pampansrada do memre nkusua no okay ena akwajan nso so yesi ono opuro akwajan ye opuro okay yada se papa ma yentoa so yenkwa ahoma no so na afa yemfa fie nso kakra omadwenche me pa cha wodi ne ba bia kasa free I don't find marriages because the first one teaching me also. If I chose a castle baby bought Mpoa, as it's saying,
Ese oba bompo a oba wo ntentem wo wo ba ko a owie ya bosome be se oh de na ne kunu ko no ho ana wasanyem. Abachi rampacho di oton adie no. Eno ye phrase kan wa just camera. Yo. Ama apparently mo so ye ai ntam ye apparently ma atu obi wo bre achem. Ama wa ne so de ye. Eno de music kaka. Okay, yeda sepa wati. Yeda se. Enua ba no so dia wode aba no. Ye nto aso. Me pa cho wudin ene ba bi akasa free. Hello. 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 Din ba bi akasa free. We JB Bama Bako Power that was same Din. Papa na me pacho. Pacho se fro say. I caprima na se dia. Me pacho ya anti de wo kan ye. Me say what say asem na wo kan no. Me person bisa se caprim ana wo kan na se. Sembe na meka. Hello. Hello. Sembe na meka okay min tiase. I want say wo twi kasa bia ya kan caprim. I can't say Katrim. Aye, a caprim. A caprim. I know I see anything. Me person who sa kasa na se. Now what you say? Me pa cha menti ase papa. Na me do asem ba ko ni obi di atinye. Asem ben ya. Me kire se e bia ya caprim na wo ka. E di asem a. E pa cha masem de hia. Oh. Kadebo names worker. Me pa cha odin ba bia kasa free. Papa ya se me fia beki me kasa free ma so mradan. E fia wo ko de. Yanko pantu mo. Ma enti odi na pese obisa. Papa mpacho obi bisa se so wo ko nu abena wan bisa mu wa bidia. Aha. Pacho apansrada na obodi no. Aha. Enu mo mi yo opuro. Na kwa jansi den. Oye atiedua oye anoma bi a odi abe abre. Oh, okay. Ana penfede no ye ententan. Let's say ukonu abena na me se opuro na di abena abre no. Ana se anoma na di abena abre no. Ense esoso a ebeku ententan a achi woni mu. Nti se nipa ye hu se abenu abeku ententan ma se ekufo ma na se samwa no na edi abe na se abena ukonu nya di a obenu achenten na mo obenu abe abre. Osi apansrada ne yeden. Apansrada no onu mom ni opuro no. Let us enye pampansrada ni wowo. Sa mo mo. Aha na apansrada no onu mom ni opuro. Ha? So opuro nso di opa ba abere. Aha. Aha na akwa ejan no eya atiedua yeso so ya no ma onu so di aba abere. Apansrada no aye ententan se ko kana ententan onso mo de ewonwura m ne eyiso na oprozu odi a obenso odi a ese mefe ne bi beteta teta yi mu aha na se mefe ni bi apre gu fo na se abeteta ententan na ewa abe no ho oza ade na bre na se ni pa ko de na ni awu se apro gu fo na se achiche ententan na bi abere onu ye ne mo onu anya de obenu achenchen na se ye fro se akata free but ye fami efia beki me ka se free man so mradan ho ye kura ase. Yep, sanity, why classy, I say, Minute, Mammy, Bussian for an hour. Mo do kakra. But so sanity. Wow. So the what try didn't muno, say, my budget for some board, but so I dear papa. Ah, what's what you are there, Eva? Miss Yandy, and you see me, or can rest me, is our level 100. Oh, that Yami had one next week, best right, what? Me pacho yo. Next week, measure him, bra. Why, dear, why? Me pacho Mati, me badu. Measure him next week. Me pacho yo. Yamin shop, I had us so by Yamin shop. That's it. Oh, but you move. I'm on 40G. We didn't baby, I can say free. Mediane, big superstar, lady William. Patch your fro say. Big superstar, lady William.
Okasa free fa. Papa men. Okay, you. Bacho almost Michelle. Nishika Virginia Dinkeke, I'm a penny chair. Yan Twasway, we did a Akasafi. Chairman. I beg your for you. You. Not men so me war a bian person, but so when they free me, I may hear ho. I say, me catch Kwasi Boafo say, hey, I can see dear, Miss Slow Jamu Fiti. Miss Slow Jamu Fita. And no, ye chrimu say, last week say a chas, you are now anti-young. And then the honor, I do not follow. Near my main chair, me, that's here. Well, according to not what was actually the moment. If you're Becky, Facebook for you know about to say, why are dear Papa fantastic? Why are dear Daniel Eric see Dubois was say, oh, now I'm sorry for him. So, you know, next week, memory deliver Basia Mohun and Vivian Bedu Aqua was say, old lady. Well done. Me pacho I know ababa now of phrase free manso honum baby na he wono onya sure so ya bro wasa I'm so ya abaya ababa pa ya and o chance nti nyame adoma next week de yenu aba we nso so ebeba na mo se wo mo nye embrewa ade na wasua na wahunu ma yanko yanim kakra bi na ene se kadu oyire okode ajewa ne de nsem suru je mfitani yese papa bi ana one ababa one ne yire tewo nti ne yire no ekonya ampra no konya ampra no te se bia one oba okode atuwe kadu ne oyire ti se bi o kafra ne bia wo yire akohu obema ofuru bi no fili bema no paasin na wo yire ne obema kufuro na kwakoya kwan sai sa na tie dia mekunu ma yenkunu yekunu a afi woni hodi ana chesa na me ankasa afi abeto me laso me ne wa so obema ni hodi ana chesa wo nya kwan aware me na emu de be ne se enwumere ye buja fuman sa na ye te ho ne ye to amede nsu besi so nti jane yemu ye se de hunhunhu na meki kan hye ma ka chen se on fiteje nim tun so wod ni ti akofom na wod na no boje no fufu a on hwe ba bia ntu bia nso ni ha wasiri tra se wo huje nim na de aba fa ba be boni trim ne kuno owu a na chese no an ampa enyumere o madidi awi oni ne kuno ite wono ma na wodi ntu kakra si so nti dwan mu hwehwa no ka chen se kwasi na onfa misro unkaja inche na umbumma ne enye nti bema no di so onim hwe ayese akoba no onima man nti okeka gya ne che no na no kofom no humfu o fiteje ni mu ana bema ndi aba de bo ne ko achi pew okun no eno ano no ade achi na che sei wo obi anim di kun no afi bema ya beto ne ba ya beto empana no ela so se bema na wu disi de mpana menya kwante se me ana me beti awie nti didim na be ma no ne yire no a wonya no omu nyina atija ho ne omudi nsu asi so modidi awie be ma foforo no se dada ndi wowu enti eja no mu asunhwan no ka che kwasi eja no mu wedo a eja no mu hwehwa nti misro unkan hye na umfa uti emfiteje ni mame nti wakasa na bema na dwekusi ne che imre bi o yepesi kunu kunu ba kun sa na oye yo simi mfiteje ni o mfiteje ofitem na mde aba ba no kun achi nene o kasa me mfiteje mu a me de miti kofuma ko huteje mi obi na se o gina ba bi o no to de aba bo me kun achi ekumi na wakofa oba ye de to hwere yire ndi zi no ya simi mfiteje mo se fitem na sa janimo hwe ndi no ama de misro jem fiteo cause ukazo bi fite jem fe na je se de bi techira ase de achi obi techira de wode abebo mi ko achi enu ne ma saa ebenya saa kasa fon ano na kasa to me na eda ho no no se misro jem fite saa na eno eho asem etie nti kedu
obaje wa sana tiwa aminshira yemfa ebi wa hasi hello Ova. hey Ova magina so achepa. kafra sana ayo wo de no so sana nkame ye ho Kamkazi besa. kafra Ayo na bo wan. Santi be kwai. Sanzu fe ya assembly man. okay Ti kokko so obrim pon na kekere po to simi na sanzu ni so tio. yo yate Ya du uni aso me tia o ko de oje wa me tia o. Die ni bi san se benefo bu be se ya ble nkurase fo ne senkaso. Senkaso no e de ade. pacho Aha mi tio. finkaso ne nye mpanyimfo na aka ye obi ana wono na gudie mu na kofa asa ade ne baaye ese te se me no mienu bia ye nkora brem ne edi sebe ayensini bi sebe kafra ye yetimi kika nkwase asem de kire ye ho na yetimi fadin bia timpo yoyo ma pa hene sebe ba ku kra de nkwa bia nam ne no wakura se na ofre ehu an na efre na sebe kafra apetwe enti sa ni etusa na edi sa nkwase abe no sebe nkwase agudie no enti nkrabem na edi sa ago ya nyinia ba bedru nkokora brem si wo humia na obekasa sebe apetwe ana waka se ho ma brem kurasefo ne finka so wono omo di edi fini a na fini na beka wo so efino wono omo ma brem ni finka so ye di fini na beka be so ma ne chese ya nyinyini kura na so mo de taade ne nkrabrem ade ne ba be frewo mate ana mpenifu bu se ibra manfo so a na ya no manfo no ya no ye hwan manfo no menchemu a mpanyifo de ma me kire se kuro bi ebi ana yete so ebetuma ba se ebi ayare bi be bo kuro no pusa emma kuro no nyina se na anu yi die ya apiate die BBC ya ma kuro mu no nyina mafa se nke kuro no nyina bia kuro na se ahye na kuro na sei ya ma obi antena obio na kuro na ba nyinia ba beda ne mfofo ana se bia uduro no ma obi ante ho no enti edi mfie wa ha na uduro na ko hu dada na ebesu na esisi na uduro hope na wakai se makai me na bia na ha se no tio di bi chato renche bi to no enti amamfo no ekuro no a yagigya ato na obi antimu no ana yanom no ye nipa na na omutititimu no a bia individual wunim wo mu we nim wo mu no Jawati asiye. Matiasie. We maami bi wetie mo papa sia da no. O si ensia kukuru a. Na maami no wetie mo pa ofisanfi. Ana me ame secretary ene me treasure association committee ene no ja na maami kwan na ye to aso. The side of force wo me ja ye. Na maami yawo. Ye da si wai. No way wetie pa me da si. Yes ye da si papa. Ye nto aso e asemo. Hello. Hello. Udin baby akasafi. Abrantia oto connection na waje ne sesa. Udi for Isaiah kasafi tafu ruman ana abunum. Trufe tufo nyina so mo tia mo madwuma mo yen. Ejo so. Yankwai. Yanko. Meet you. Ni bi ye kase nana ko enchi ase ne sen. Ana sisi nana ko enchi ni enchi ase ne sen. Na ko ni nchi. Anakwe ninchi. Ninchi sasa yi. Kaso obi ko ninchi dia de me. Kwasi Boafo ko ninchi. Beto wa se bia me kokura me firi mu baaye. Ana ba bia na me tika ne masa akọ honom. Ehin na opeso chi. Obi ko ninchi a ba bia na ote no. Wasa akọ ana ba bi ofiri baaye no wasa akọ ho. Ti ana no mpanifo bi ka se na na kokura. Kokura na na afiri mu. Mate. Odi fa za ya mate pa. Mo boduma pa o. Mumum de bia mumum ya bode mu yeti wa hapa o. Ya da si wai. Yo. Yan to aso e. Udin baby akasa free. Hello. Baby akasa free. Yo baku fi mwajo. Ejo so. Yo acho me kasa free se chira people so. Wetu afa me tam na wanu nwi. Yo me so me dia ni se, e bisa se ebebe ni ebusa bewe se ye kwa adwetachi na wanse odi kuro ebe de to tumi nu se brebra ama amane ama eno so brebe ni ebusa be
Bribra mano amani amano ye ne adane no akoye tese ese wankwa anko ye saade we bia wanko kan o wedo a anka bia saade we ma ana bia mepese me no wedo a why me ade bia me bia se bi twam mepese nka me ko na me ko keka majo chom kwati jade o ye no ade na wo ye no nye ne aka na mfi na afi wakọ wedo akodu no wabu susu na kacho se kacho wa na odi bibra ma sanka mane wa anko ho no mu a anka bibi se yansi to atiase but enye na se kire pa no enye saa na kire se titibremu na akamfo say I think say se mampon ene kuro baako na yachi yafa we oba baako afri na yafa oba baako afri a ana ye chese fa me oba na wo ba afri baako brebre na afri baako amane enti esese brebre no ye de ne ba santime ana se kumase na amane enso so ye de ne ko akoye sense san ba na still na no ye pese amane sa be ka brebre ho mampon ana na napsa bre no panyi ano no ewo ho ka sese brebre amade a amane enso so nyeden emma sanity me de ba ko no so ye kwa adwetachi na nwansa na wodi kuro acho nyame anim no kure nim saa bewe de menteda ubetima kire ase a kire yo eda wate ase kire kete enti ne ye se kire no o echese first no ye hu bia wo no ye tinye de ye and the first no so na ekuro no ye de adwe de adwonwo na ne ye de kam enti bra ye hu adwonwo no na mpanimfo wo dro e de hye do dada eno na ibu ni sei yenko adwetachi na nwansa na odi kuro ene ba ko aka no se ebebe ne bu sa be we se edebe ne ba si jamasi a entumpan ana apisre mpacho yebehwe ne akire wase wai ya ade ne ba si kire jamasi a ametumpan na ha asemo mayemfa do twato hello do chat to cry line so we didn't be akasa free do ho ko kuna mkasa free number 1 me pache it you akwasi ya kasa no ba ku yo mo ya se no ani se ye bu nkompo a na se ye bu nkompo he ye dey ye bu nkompo ana se ye bu nkompo he bon kompon ye bu nkompo na ye bon kompon sa kasa na yesey ye bu nkompon ana ye bon kompon yese kompon ye twim ana ye twim mene o twim mene ahwe bibi obon konten ana se obon kompon ana ye bu ana bon akrajeke e bu nkompon ana ye bon kompon bulu na mcha tise yeka ye bun kompon hwechi yese ye hwe ade bia etwam akohwe ade bia sem bia sim emere bi sa na kire okay ye hwe nsem amanfo de be na se kire bebre ho no na je di kan krajeke ye hwe wo de two from patria kase go fide no oyido akoma musika obi kan no de say ye be kwa hwe akiri okay nimbo ntumu a nso am say no na se kire ni say nimbo na dimbo entumi wa dimoni sa Kwasi Boafo nyo dimbo nye nimbo dimbo entumi wa ebetete ntuma se ebodin sa nka wo na e bi e kina ebeka agwazo obi busa se etrenti ya enya cheswa na se cha ne se wotia sie ya wonya nwuye die na wo se ye no wantima anye kura e wo se wo ye wotia sie wo nwuye die wo se ni apesa wo ye ne se wo ye trenti ya wonya cheswa se yenya nwuye die de se wo ye bia na brebia se wo bre ne se wo bre na wo ye de se wo ye no se wo ye ye nto aso abrewa se okwasha komfu
edua buya o dwane so anka se okowu dua wase akwamfo no kwa kwa na sai wo bia da wo ada na wo so kwasha won akwamfo ne dua bu na bebo so wo sai dwane akwamfo no de na opa akwamfo no nyedua na se kire ne sei de opa so kire se ewu bia nko ewu bia da ewu na so ekora nipa faso ewu no egu ahoro bebre ebi ni dua ewu ebi ni akomfu nti se ye de ba fom abro so kwasha akomfu dua bu ya o dwane o de ba fom na wo so kire mu ya na se kire ne sen okay de o dwane no se ehu won mu kakra se de wo kan de se ne nke wo bia da wo ke dua no kura nka be ntemo ama na so dua no bu ye no o dwane abro bi so ho ya baabi onu so okosha konfu afi agrada anche na isuo hia asese to agrada so wadro si omo kwayi wadro mo agrada onzo pewo so agrada na pese wadro no agrada be fio na say wo okosha konfu na agrada no ba se ya enti ya de ba fomo a e de ma kire ni se ewuo ebika na so duru dia dina na no chisa wana kan usuru akwete se wode ebia bibi wode hu komere kase but from there no jina so meya feel aye meni ajabe ko ya feel ye do ada kamera woni ye kan wa ya ma wode mi jan ni nti wode odo ano kanade enye din ni yono ni asem no chabro asi kabrewa medua no enye ke dua no mu na nkeno ano tese nika emre se woye bro so ko se no akomfo na nso so dua buya udwane wona si yese obeye we afedie ba ne se ya okonechi jo owedo obi ka tekrema empro and obi ochiraose the chairman pro no kra na simple onu so de de ko fa say nipa na mata chairman pro ni nya nipa na mata chairman pro nipa na nkata wa suba obra ba bo na saasi so the chairman pro ebia ne say nipa bi wa ko example for je papa ko example for je okode na so ne nwom a wo shaidu nyina ne the chairman ti ye kase okọ na so ye wade a oda so kasa kire ye man yeye enye nipa nyina so na to dwom enti woma ya nto dwom no onto de abrabo pa wo so boy no se bi okeka obi na ka ma ye hunu se Dr. Agrese asi otite bema watiti kroba adipa ba ko na otiti oba watikru wa wuko wa mfa to dwom na se mo kan ye ene da bia na kan ti na me ka se ye the free touch ma so pie ye sa ene enti ma ka se touch ma pro bi go free touch ma no ne ba ye ba e said o da so kasa che da so kasa enti friend touch ma empro owedo agwazi ofofo de ba o say akoda pe de kokwa hwe ye tedam na ma e de kire no tamama na e wura bi na ha se so ada so kokko enyini ko na adane ahamo green nyina kura eso kokko ha se ne so kokko na adane enyini ko na adane ahamo na na se hira ne se akoda bia wa anya ho akoda na so ade ani ade na tuwo na ano shi na tu no de sua bibi rebo wa ye no pani me na ne kan o se sika mo wo hoi eje no ho abofransem sika mo ono a obi anje mfiri bato ono abeje no ho abofransem kwati mfa blade into apre wa so de wo mua no da so no ye da shiw ono abota kra sika na aje no ho afiri no kra da beje sika na to no yanko yanim fofo nso ka se wonsa chi be yoda enti se wonsa yem wonsa yem se na meti ase ne se se wo ho kra be oyi a o se enti se wo abo so busua wa me de nye no sa kra me de nye busua kra me de me si ye so bebu am wo so enti se de wa tre utin se mpese misu ade na hye obotuma na ye odia ade na wo de no wo de ye wo de no eno na ye wo de enti hwe na ye ni ye fofo nso ka se atemdidie ene adidi atem akwasi
twi kasa mra no ade yoba ansana edinaba ade yoba ansana edinaba nti we na atemdidie adidi atem enti adidi atem no o ka temdidie dia na say now edin ko patem didio na say waka din asem chese ya obi na nipa na o ya ade no wa qualify na edin wa temdidio patemdidie pa obi nipa na o ya ade no ni adidi atem ya temdidie no pese o kire se nipa no aya odi atem no ono na yemfrɛ no atenidie na kasa o kan didi atem no enye adena kasa ye adidi atem chese ade na enye na wo ka dia kire obi no eno kasa na adidi atem no ana atibdidi ono o kan se adidi atem no ena ye nipa no a odidi atem yes ye den ena sem no mere adidi atem de me nyini se twi kasa papa ye wo atenidie ni adidi atem atemdidie yo yentu aso fo ka se nanu ato nanu asi agosi yeni manu ato ye obi a wawuo ana nanu ato yeni manu ato manu ato de akwese obi a on kasa bio e de mo obi eze wawu o kasa wie na nanu toye won kasa bio fofo zo kan se waya no ho ohun tadua akire mafia na kan obi a wo ya ade na nso ono a na eye na nso o me yehu so ono na eye ono ye frɛ ohun tadua akire on odi a o di nsɛmane pa but obi nhun so na eye wahunta oya wie no ye no nhun se ono a ono ye frɛ ohun tadua akire ti de si so obi a nhun se wo na ye kora nyame ehu obi nhun wa nyame ehu agwadi se nipa no kutupa o hyekyire na opiepia wo no manimu o hyekyire ye frɛ no kutupa ono a o hyekyire na ohunta dua akire ndie o di bone na wa kosie no ye nhun se ono na eye kutupa de me to ensekan ana sabi me to enu bone de ama mantie na ma training mantie se munyese na me pisho obonko obeye ana panyi bi a wo sika na mantie bi din sabi samfo no kotopete se ma wo no okoye wi a tonsa ma wo sika ho me de kwakoyi omti de bia akra nim se me kwakoyi mo panyi bi a oba be me it is a panyi no ana yeto o ma me na ahye okutupa ma se budi sa ansamfo no so ma me na efua wo so ontumi nka nje se de wo ye ne nye kutupa ye de o fua sembone so na obi di asem enye na wo se o shenu kuna se koso na ye okay ento na nye ye to so ye nko ye ni na braso o ma mi wu anu abusua sa was down there chire mo ha was ye kan for the idea na de is o ma mi nya free mo said o ma mi free mo a ka se obusua sa na me say di na de ntino e di ade akwa ma me fem o ma mi wu a cause ma mi ni ho no ma ade pa nka ma me ankasa be bodu kudie si na sene di wachi no ma mi nua ne ma mi se nua no o mo nye ma me ni ma mi nua nse nsunsu ne edem ubi hu pa se me ma me anka ha na obekon aduru ma me nua okunduru ba bi na nya ya obejai but ma me de obekon a ku se nkunim de beba ba kon so kan se kasa ne nyamu sende ma kire na se o kire ana de mi be wie me ha na o se abodin akeka ne mpa abodin akeka eno so so adibo ho a emu odan nka na ma de a wa ye ntino de bia se bodi akosi na ye we mpese be ya ade a wo ye ne ye de medin be bata ho se yini o se obi timi ya de na ne maame anko bi so na maame din bata nya asema siba no so na akoyesi o kwasi jade me mpa abodin akeka o ukoye na afi wotini fie ne ye de maame din abata ho ne ye de obusu ne bi din abata ho abranyo no so de koye sa ade no jo akra jeke ebi obi o ade asa okay yenhwe na ade no na emne de asema de tuja na se ne koye na afi ye mpagya im ye ka okra brifo ye ka okra brifo okra
Itinye obi bia mu. Obi ani tinye obi bia mu. No besom bia na say. Ma bon onyeska na hye. Okay. Odidwa na hye. Okay, before. Ne krampa de pa. Okay. Nko antinye obi bia mu. Ka say bridge ade tuntum. Awia mum. Unti han bia mpie ne so. Yo. Ana sa ka akanfo obi to ade a obi dodo na twan. Obi to ade a ye chance freshika. No, I just say sikamra. Obi to ade. Freshika. Akrajeke. Ya ntu aso e. Yesi ya kan tama. Akrajeke che. Ntam ya sembia ya esi ye ntam yesa ankrankran ntam. Abusua ntam eno hene bi ntam. Asembia si ya kenipa no pese ye boso. Enti ko boso a na de liberia ba. Enti so obi ko boso a e de asendie na eba. Sa nipa o se akin yedua titru de ye wo hene de no. Na nipa no bi nu a ya wo mo kyerɛkyerɛ ka ne ba hemfie ne ye bɛbɛ kyerɛ no akyerɛ de tira ka na ehwem ne sɛ ampate entam no kan no me ketia o redo aso redo masase o gina se ne ye kyerɛ de kwa ne ehwem ne sɛ wo pɛ sɛ bu ma asase ne fato a me fam ho di but wa enam so ma me ka sa antam wo tomra jo ozi de di wie ne kanfo di agro te sɛ dame ne warrior ye kyerɛ sɛ ne kyia ne sɛ obi to dame ɛyɛ yansi agro so ko si bema wa ha okun si bema wa ha menye funu na me bono menye funu o de edi ayansini wo kasem bia so hene kro on to dame cause sabi ayensi wo to dame ne ta bia sabi bia timi ka ya kan kwa kwa sem chiro ya to dame ya kan kwa asem menye ofunu na obo biti di atam grade fra o ma me o ba nyina ese usinim nyansa unhu dame to oto usi nimu nyansa unhu dame to da usi jimia unhu dame to na engohwe enzo no kan kwa samcho asemo era ma se high insha 104.5 FM na o chese be sa de 70 bi e de abremo Michael Amanfo Tano what's so share live ready for Germany Stuttgart Kochiko Breman okay Kochiko Breman o se na se chene se ya kadada na no me kan coach o se die na ba se chejamatia ya kwa ye ehwehwem ye de ho asem bebrem na o twetwem na o twe besim no coach ko Breman me kan enye coach ebo otwi ko Breman asem bi esi ya na emu oja ma nipa dom nyina agi twi ko Breman na kwakura Breman ana ho ne kwakura na no ti ho na nipa dom asem esi ya na no adi ebu twi ko Breman nti sa na kyenye ko ebu twi ko Breman okay yada ma se insheni 104.5 yebrena he bia na sanyame ya adoma na o twese ne ye be san de bi e de abremo okay yeah sorry so owedo o yeba min sha mikro me na entia mo pani oni Dr. Ntwi o mo da mase o mu tim de ne Dr. Ntwi okonongo afia da mase chi do me hene mikro mabusa pani na nanto boate ne masa boat nso etim den afi me ba Amadu Fie was to God David Chiano na afi me Mr. Jensu Opokuasu no ka ho bio enso Mr. Adams Mr. Dave omina was to God afi me Felicia Michel akrajeke yo anti abna nkruma house number W38 wawase echiawa nwumre afi de mema de yi opan Robert A Dankwa menuano no yawara ne nanu fiere ne ye na ye woni e ba yi nyina no ense Nyankopɔ adom ma kodu fie da mo nyina ase bibia mo hwere bia urade nhyɛ mo na mu urade bofo ne maame sewa Germany enwumre mo na yi osofu dua kwa nyamdwuma baabi a obi a chiao na fe amankroma bio Germany ufrankase chiawa nyumre ni mikro mankase fo nyina yada se okay nyame show akra JK insheni 104.5 FM your number one account radio station untouchable music